Adom TV Badwam na Oshano na me wo Grace Gift Herbal and Laboratory clinic for ewa ya no mba bedi enkomwe mpanifo mpata mamu akwaba ye buru ahofo eja fojo ya kojo ihu wache na bia boko de nyame adom nyame ase Dr. Peninso oh ne ho de pa sa mre wo hwe wa ho fe nyina wo TB o hwe nyina ya ho fe da sora mete nyame hira mu ne adwumaden na wampa wo wanfa hwe ama enen man fa nkuta nanso so me wo biribia me de ama ofidi chimfo no ya wo de betu TB no so ya chede we di chenchire nchepa se ne ye kasafa emma titiru pa ma no kura ne hiame oba oni atenka broni frɛ no low libido obi wo ha ne dia kakuma bi obi nsukura ni bi kura bi problem what do you mean ade no pasogoro no sebe yankompon ne ye ya de pa faso ne japade wom na ni gie nso wom pa ken hia se ba ne be ma kompemu a esese butwa kwa tintin na kwabrane hu fifire na no mo maso tintin ansa na ni gie abem se yesimanu mumpo na oba no ho tono na be ma no ho tono a kama na nka aburo so a yesimedu etra so kwachire bebre ya na ahoden wa hoden na nkasa no eso ote enti oba no wani atenka no ya ohia be ma ne ho ma no sebe se wudi na chi se ewachire nti wo so fese obo modene ma na ni gia o be ma no debi o ben stroke ntu beja anko ba ne de wa haya na so nanka nye no nti mema me wo faasi aka ho asem kakra no obi a o me de betu TB no so ma kire ma de bi sadi sikika bom ama oba tenka basoro na be ma so gena ne na so no ade odo ayo yema ahwefo nyina achi sere wo fasika ye no enkomo we ehunhia obi a wotie ye sanse mpaso agudie die nyame anim nie uni bi da na unhunu ho asem kan wadi bi da de a ya de atumu se eboa yi pa sisi adwene mu ede nipadua ma bia ye kama na emma ne mema atenka ye kan ho asem ya ye ka se ma low libido ni ade there are so many factors men kan esa broni beka a lead to say emma titiri obi wo ho ano wonhyeda enya atenka wompem na emema kora de bema obeka se sebe mpreduasa wonhyeda ni atenka no na enema akwa achew no ebro a doctor for de so ko bema de se de ebo wo se de bia 24/7 wo atenka na ema ne de na ya na eho aye yi na mamenka ne say there are certain yarewa hodo a ebia besue ma ema wo atenka ne nyina no itimi ethical obi wo ho a natural fisi e wo na nkasa no on share da enya atenkasa ye wo some immune disorder bia ebetimi akoso sa na oni akro no on share da enya sa desire ne se onne be makora nkohia na ye wo wonom nso a sebio yare a se de mekan so ema wonom share da nya atenka apart obi a ebia obenya nnamu yawo te se bi obi o fibroid ne ade a ono no ni hia na essence wote yawo nti no na adwene nyina wo yawo ne so atenka ne kora no enhye da emma ebinum so wo awodie mu ana sebe won ba no mu ankasa so eho eha wo ho a emfa atenka ne ma na mamenka we adura ye ba be kire no on say there are phenolic compounds and say niema se yehwe oba ne ba na eboa na stimulate sebe na japade no na ma be ma so ni mu se bi e be so ni mpokua mu ana se bi kra na ohu be ma deja ne honam no akwa ni bi asore akeka bom ama atenka aba se ba ne se sa niema we nyina no ewo fem sa yefre bi sterols and phenols sa niema mienu edi akotini ye pa ewo ba na japade no mu enu timi boa stimulate the organ no se ba ne se bia woni be me ba bi hye mu a ba ne se na hoodin ekofa na se there is a diminished level of sa ye hormones ya meka ho asem ya eno no timi de sa ade no eba na mamenka ne sei ye di kan be kire pen ye de pepre edi nkomo kakra kire se ema eyusu a ehun suo no na mamenka ne we wono e be kire sa nkomo ne pen no sensu na mfa ne dodo
ade bia na yese wo ye boro so ade nsunsun so bone ba ho kakra pepere ho nsu kakra na de ginger kakra no wafa no de be kire no wanom oba watenka no be ba e be stimulate organ ba de ba be kire duaba be miensa na anan bi bitter cola de frɛ ne michingoro ya na ebi nso ye nuanom sebesebio pepefo memen epiepia wotrogo so no ene atadwen ena afi ye dates saa ne ma we nyina benya no wo saa won mo epia saa de no obenya na so won mo eton fruit no obetimi anya saa de nyina won che na afi ginger saa ne ma kakaduro eno ho nkomo ne yedi saa pepepe saa ne ma ye egu tv so ma me mfa bia ba ko ba ye mere ntime bone taw yes ye ne ma me wrap it up o de wo fa be kire se dis here ba saa ne ma we nyina kita essential nutrients a eboa esiesie oba di padua ne be ma bio enam nhyiamu de me ye den se mu mienu nyina be hia at a pointer we hu san na chesa abo a no esisi abem na saa ne ma egusu nyina eye ginger ne anti inflammatory ye kan say plant ade eboa kutia ya woni padua num date eboa ekipi sugar level ni bibia kama eboa wakoma heart health ni ade afin so eye bitter cola ye nyina ye nim ebema wi bia ye oba wi bia na nim ade enwanwa clinically you may not find saa nema wenum to be aphrodisiac ade sexual enhancing nemum wonom a awibie wonom a blended ye ba be kire aye nyina di adanse se emertitro mo ye wa tenka na gina brane ase se aware mu ayede so one difference no there are products are clinically oba nhwemu a edi adanse pefiade we die sei nete now so ye ni pedu ne bie mu nkro edi adanse se ade ye nyina ye wi bia na ye no ampa ya tenka akosoro ye hia mu a ye teda na chesa ade na ya ampa no kore bi wom nti ye no ho nkomo na ye di se saa ne ma we nyina wo ye obi a wa tenka wo fem bema 7 pray obema ntimi nsori nyina so mo adwuma ne ade nyina no obeya ade ofa ba be kire ya ye aduaba egu tv so ya obetimi ade aboa asiesi ma tenka ko so no mesene de egu tv na se me so de am de betu gya na ade ye am hu na ye wo de atadwe no fagu akwadwofo apoto wi anom brada akakaduro no wo ho enwerewere ho twetwagum bitakoda no enwuru nti obetimi afa kro pekora eye na twetwam fagum na meme de medikube nsuo na eyam okay wodikube nsuo yam na wuchi mu a na nsuo no a wanya no wati date no ayese wo ni bi di atum woyi mu aba no na odi atum no wasa yam okay wo a opa fanka twade kakra som na so ne so ubenya no ano de doko fagutuam ne nonom de pa no fa wi ana nyumre no fa wi ana nyumre bire bia wo fe bia wanhwa oyo ba na so wo yesa ade na wura ni hwa katwan mo mra yesa wote hwa na obu mu sakoko nu atwomota petroleum hona ubehu glace defete Herbal credit nu atwomota petroleum ye ne family love nkwada sukuu na abrofo nko anu omuka no ene hwe ni mu se kuromu nso ye wo hwim sukuu kwantanan no so hwa ba de kese kwantempo no so selo 5 tele 2 selo tele 5 tele 2 selo tele omo mu ko se kuro no mfre we selo 244 126 12 tele selo 244 126 12 tele yeda ahwefo ne etiefo nyina ase ne madam ma yem fancy ha na akwa no ache Dr. Peniamaye nim say next time so mo ba be kire say ye bi yeda mo ase nti Grace Gift 4 and ayete won kan number is no ngu so wo screen na sent me so frɛ na nkyire mu bia wo de no mo be che bia na fo ani so o frɛ wo mo mbesa che mo ne nyarewa ahodo a wo mo di ho dwuma me kwa ba sisi na yato so na mame and endpoint homeopathic clinic ase na da roma na yede health tips no abramo enti yare bia ha wadwen ye monwura mu nko endpoint homeopathic clinic na onhwe ya pomuden prostate ene nkomo a ye die yi ho ade ubowura mu wo endpoint a friend number no 0244867068 0244867068 na Dr. Tehunsi CA na wone wo edi enkomo happy birthday enko Emma Alfred Hayford from Omame Auntie Winifred and Mamboatma
Yeah, wish you a happy birthday. Nyankopon show. Nyame ma onyini me ni petitu pa omo nkwa ho ban a kekan bia emmam. Nti ha na beba kwan na yenkomo no ye de asie bididi afia amankwa tamaklo me kwai kwasinsia e de asemidika etwa so wi a omanhene enso betwa so.